Yema Emadek TV atifo ene ahwefo nyina akwaba. Onyankopon hyira mo se mokoso ahwe Emadek TV na mo subscribe to your channel. Na mo nkoso an share, mo comment, mo like se ne be ya enema pa ye pese de ma mo no mo sabeka. Isan se ye pese ebedwumre bi no mo hu pictures ne voice nkwane mum mo be hu videos a ye tetete wona ye kan sem ne ye free interviews ne ade se ne be ya channel no be bie ama yetumi a7 mo better. Na ene so arehosem a yensa aka ene se ka mienu anya kwanhia a muramunu ho na nipa enum de omo antumi ankasa bi mu a omu nyina no afrim na emu be se enso de condition omo ma na so mo critical condition a ye do omu nyina akọ apam Catholic Hospital na kasi a meka wansem ba kon Toyota Hiace na ba kon so ye Ford Transit. Toyota Hiace no ye GR 505920 and Ford no so ye GS 603120 na bakon efri Kasoa a oko Cape Coast and bakon so efri Cape Coast a obesia akọ Accra na so oba Kasoa na kasi etumi enya akwanhia wa bra na bakon a ono no free Cape Coast eba no na oye overtaking na overtaking na oye no na ohun se car bi apie afinanim eno na ama wantumi an control steer na nanse ehu board driver ni na one sa car bakon no to free Cape Coast eba no akwakohia chese enipa amuramu ho a de 5 de omu nyina awu at sporter obia ni otumi kasa e wo mo maka no ye de womu akoto yarsabia or Catholic hospital na wo apam na onipa ba akọ ano no tika animu a wanwu no na echeche nsemu se ne ade ne ya ne de na ehu oda yankopon asese oda ho tinkwam a onwu ye ne gusu di asem ya chi ne besi bia no ye bema atiefo aso ate empre bebre no aya na ye try se ye information bi sa na ye de bebre mo na afi yakoso e de akire amane yakoso bia no yensa aka asa debro monkoso ana monhwe Emadek TV ye de nyama pa ebebre mo.